Esi makye. Ya me deɛ. Na te sɛn? Ɛte sɛ sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no nie. Akua sɛn? Nyame adom o. Ah, Aisha ho yɛ? Nyame adom me ho yɛ paa. Mate. Ɛde na yɛbɛkɔ ɛnɛ ɛhefa na yɛfɛ yi? Mo tiri sɛnea moayɛ no ɛyɛ me fɛ paa, akwakora me koraa ɛyɛ me fɛ. Ɛyɛ kyerɛ mo anaasɛ ahyia kɔ ara kɛkɛ? Ahyia, hyia na ahyia. Oh, ɛyɛ, ɛyɛ fɛ paa. Yɛda ase. Wei yɛ bibire mu. Aye. Enti m'ani sɔ kyɛn eh, Brazilian mo frɛ no sɛn? Mm, Brazilian hair ne bone straight ne wɔn hwana hwana ne adeɛ adeɛ no. Mmabaawa mo ho ayɛ fɛ, Nyame nhyira mo. Amen. Yɛda ase. Eh, na esi. Yeah. Um, yɛka sɛ power a, mm. power mm. ɛwɔ borɔfo kasa mu. Mm. Yɛde bɛtwi mu a yɛka no sɛn wɔ? Sɛ woyi anyinam ahoɔden to nkyɛn, ɛno koraa wotie no yie paa, anyinam ahoɔden. Woyi ɛno si nkyɛn a, power gyina hɔ ma tumi. Tumi. Ɛma wo akwanya ma wode yɛ nneɛma bebree. Ɛɛ, ɔte kɔkɔɔ so a, Asantehene. Ne din no yɛ Otumfoɔ. Otumi, tumi wura. Tumi yɛ biribi a ɛwɔ obi nsam anaasɛ kuo bi nsam a wɔde di dwuma ahorow bebree a wɔn a wɔnni saa adeɛ no ntumi nni saa dwuma no. Ɔwɔ tumi. Tumi nyinaa wɔ asafo Yehowa hɔ. Nti ɛsɛ powerful. Okay. Ɛnna saa deɛ ɛnneɛ authority nso ɛ. Authority no ɛbɛn ho paa. Authority ɛbɛn ho, local authority. Na kyerɛ sɛ yɛama wɔn tumi bi sɛ wɔmfa nni dwuma bi. Volta River Authority, yɛama wɔn tumi bi sɛ wɔmfa nni dwuma bi mfa Volta ɛɛ ɛɛ sutadeɛ no ɛne Volta River no a ɛyɛ osu ɛɛ asubɔnten no nyinaa ho. Nti authority ɛyɛ akwanya ɛne sɛ akwanya no wowɔ ho akadeɛ, akadeɛ no ne tumi no. Yɛmmaa wo authority, yɛmmaa wo akwanya ne yɛmfaa tumi a ɛsɛ sɛ wode di dwuma no nhyɛ wo nsa a wontumi nyɛ. Wontumi nyɛ. Okay, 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 okay. Na wei nso ɛ, yɛse yɛka no dɛmirifa anaasɛ dɛmirifua? Because ebi wɔ a, te saa sɛ bi. Ɛyɛ paa, nkanka ne sɛ ayi weekend yi ayi na efi nnora nyinaa yɛyɛ na Asante Hemmaa ayi. Ɛyɛ dɛmirifa o. Ɛnyɛ dɛmirifoɔ a. Dabi, ɛm sɛ English ni no ɛtwerɛ no sɛnea asemasi kurom hɔ ntwɔ no nkawkaw no, ɛno ara na aka ɔbɛpem no. Ɛyɛ dɛmirifa. Ɛnsɛ sɛ wowu ba baabiara. Ɛyɛ dɛmirifa. Obi biara a ɔreka kan kasa, ɔka a ɔnka no dɛmirifoa da. Ɛnso ntwerɛdeɛ no wobɛhwɛ ne atwerɛ no dɛmirifoa. Ɛyɛ dɛmirifa. Fɛ a wonnim. Ɛnsɛ sɛ woba mu. Na na gu so wɔ mu. Ɛne yɛyi firi mu ɛ. Ɛsɛ sɛ yɛyi firi mu. Ɛte sɛ nea nkɔkɔɔ, ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ no nkɔkɔɔ, na ɛnsɛ sɛ yɛtwerɛ no nkawkaw. Kyebi, ɛsɛ sɛ yɛtwerɛ no kyebi, na ɛnsɛ sɛ yɛtwerɛ no kibi no. Saa na ɛteɛ. Ah, okay. Okay, okay. Na atɛfua nso ɛ? Ɛɛ, atɛfua, na kyerɛ sɛ woka atefa. Na kyerɛ sɛ akyem dan adehye din paa. Na sɛ ɛno nso yɛ atefa. Ɛyɛ atefa. Atefa. Nka sɛ wo biara ba mu. Sɛ wokɔ Kotoku a, ɛyɛ Akyemdan, Akyemdan yɛ headquarters na ɛyɛ wɔn nkonya din kɛseɛ paa. Professor Atefa afiri hɔ. Professor Atefa wonte sɛ ɔfrɛ ne ho Atefua da. Ɛno nso ɛyɛ nwanwa sɛ yɛtwerɛ ne atwerɛ no ate. Ɛnom nyinaa yɛ nneɛma a sɛ yɛse yɛpɛ lingua franca paa sɛ ebi Akan na ɛba bɛyɛ lingua franca Anaasɛ yɛma Ghana yɛn kasa ahodoɔ no nyinaa ho ahia yɛn a, mede ahobrɛaseɛ reka sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛma nsakyeraeɛ ba mu. Ɛyɛ atefa. Ɛyɛ dɛmirifa, ɛnyɛ dɛmirifua. Dɛmirifua. Oh, wow. Na um, mede baako twa to hɔ. Sɛ akorɔmfodeɛ. Ɛne Germany a wo nua ka sɛ si yɛ. Yɛse obi akɔfa ɛhyɛn bi firi aburokyiri aba. Ɛna obi nso akɔ akɔtɔ. Sɛɛ nea ɔkɔfa baeɛ no wiaeɛ. Sɛ wamfa kwan pa so na ɔnyaeɛ de baa ha a, ɛyɛ akorɔmfodeɛ. Kyerɛ sɛ korɔ adeɛ a yɛwia, korɔno adeɛ. Korɔno adeɛ anaasɛ ɔkorɔmfoɔ adeɛ. Na me me menyɛ mmarani ni nti no menka ho hwee sɛ nea ɔtɔeɛ no mempɛ sɛ mɛhuri adeɛ no na mmom anhwɛ yie a nea ɔtɔeɛ no wammisa mu yie. Na menyɛ obi a metɔn hyɛn daa, metɔn cars daa, na da koro mede car brɛ sɛ metɔn. Ɔwɔ berɛ a ɔnim sɛ stores wɔ hɔ a yɛtɔn second hand cars, stores wɔ hɔ a yɛtɔn brand new cars. Na sɛ wotɔɔ me hɔ a menyɛ car dealer, anhwɛ a na mmara no awe wo. Mmara no awe wo. Wow. Akorɔmfodeɛ yɛ sɛ obi akɔakɔ wie adeɛ na ɔretɔn na wo nso watɔ. Na wo nso watɔ. Na nhwɛ yɛ na mmara no awe wo nso so. Okay, wei deɛ ɛfa meda ase paa, sɛdeɛ yɛka no nie. Sɛdeɛ yɛka no.